my insi trust. Okronkoni when to me any animonyam ne kasiye eyawodia. Eda wase ohyeso pa no bambo pa. Se ene no so ame ye kwan se ye mena wanim. Ene misi abai ebe ye nshira ansa ne yakọ. Eda wase e wo Yesu din mu. Amen. Ye de Nyankopɔn ase. Ene nso ene mensa Nyankopɔn ya ba nanim no obeshira ansa ne yakọ. Ene ye hwese obia eda obi. Ene ho asem ne bese ne ye ka kire mo se wi ase obia da obi. Nti na akwaya se human interdependency. Anase interdependency. Wi ase ayo mo yi obia eda obi. Na se me hu hia pa. Apart from Nyankopɔn Onyankopɔn asem eji ye nkwa. Ye nkwa ho de ye nyina ye da Nyankopɔn. Ye nkwa ho de ye nyina da Nyankopɔn ne asem. Ye nkwa ho de Onyankopɔn asem nkoa na ye nyina ye twere no. Se Nyankopɔn asem esi nkyai efa ye nkwa ho wie de a ewiase abrabo a ye boemu de obi ada nenua. Nipa bia ho hia e wa abrabo mu. Ehia obi hia. We all need each other. Ye nyina obi hia obi a. Ene ye nkanya mesum nkoa ba de ye ka ewiase abrabo in general. Ti nyango enkwa ho de ye nyina ye da Nyankopɔn. Ye na obi a ohia sa odo ho to obi so ansa na wanya nkwa. Obi a rely obi wo nkwa ho. Sa asemasi ni ho a owu ni ho. Ana no the eni ho a woni ho e Nyankopɔn asem. The eni ho a owu ni ho. The eni ho a yensa hwe no e Nyame asem a. Ni mum yensa asemasi ni ho a me kunu ho a na me bani ho a na me ri ni ho a ana debi di yenhe no so bebre na timi aboa yen die nyina no ye dan Nyankopɔn ne asem. Nyankopɔn na asem nko na ene ye nyina ye twere no. Na wiase abammo de obi ada no yonko. Obi a ehia obi. Ene wo de ma sei ene o mo abonten. Wiase ama nyina mu no obi a ehia obi. Obi a ni wiase a o ehia obi a so obi de obi wo wiase won de o ehia obi a won de wona obi o de won de o ehia ni pa bi a da bi. Maka say you all need each other. Obi a nyina wiase obi a ehia obi. Obi hia wo. Wo hia obi obi nso hia wo. Enipa de emetwuma dwene so ne se me ka na saa no a me nka nkwase bi a mo de ma se nko a me ka ko wiase nipa nyina nta me ka say akwe human interdependency je say wiase nipa nyina wiase obi a eda obi se emfa ho ne bi a wufire se wufire poe emfa ho ne ka sa waka wufire north or south or east and west emfa ho ana e bi a okala we age ana say the wo sitie profession ekura wo ana say ebia is obia ho hia fa se wa dwene say wiase obia ho hia do o me say we nko ne kasa we no ma wo free mu we nko ne evans bia ne kala ne culture the way pe near the ade o me say different backgrounds, nations, languages, ne colors, cultures, obia habits. Any manners, just say obia nko ne su ban de ope ne de ompe de eyeman de enyaman nenso so no e na asem ne nkosie no e be mu sempa obia ni asase we so obekasa medie mi hia obia ena nya onye nipa obia ni asase we so na obetu ne sase ne bo akasa medie mi hia obia owiase ne sai nipa ne so onye nipa ne mom de ya kan se ewiase suban bone ene ne ye bone emudi ebinim emfata society omo ho hia Onyankopɔn aheniem ene enkwa a eba da ache na de abrabo bi ebinim ebo se ebinim ho a omani pa ho nto wo mo wiase awudifo ne akromfo ne ensemondifo ne nipa bi a omo mani pa ho ento mo wiase no omo ho hia ma anya anya omo ho asem na meka menka subambɔne bi ekura binom ne mo meka concept se wo ye nipa na de wo hia ene sa na mse metuma nyu se wo ye nipa na de se obi ye nipa no nko na de ne ho hia de wo mu no se nipa ne ho tumi hia ewo ebi a ebre bi ewo bibi ho ewo baabi ho a nipa no na obi ho akɔ hia ewo bibi mu
Adeɛ bi mu na ne ho akɔhia. Ɛbrɛ bi mu na ne ho hia paa. Baabi na ne ho hia. Ebi sɛ enipa nkasa no ɛmfa wɔn sɛ ebi a onye kristoni ɛmfa wɔn sɛ wɔn nso Nyankopɔn ɛmfa wɔn sɛ ne tiri mu osum ɛmfa wɔn sɛ ne yɛ mu wɔnwono ɛmfa wɔn sɛ wɔn mpɛ nipa ɛmfa wɔn sɛ wɔn deɛ odi awu nanso ɛbrɛ bi mu ɛne biribi ho ɛne adeɛ bi mu no nipa no ne ho behia nti nipa wo wiase biara deɛ nipa biara ɛho hia enti sɛ woyɛ nipa no nko ara ne deɛ ɛna de baako yɛn hu no sɛ ɛnɛ me bɛba nipa deɛ so na ɛnɛ nya ankora nko a yɛn ho hia yɛn ho a me hia wo so hia me wo hia asɛmɛsɛ so hia nya no nko a bara sɛ yɛkɔ ewiase nations depends on each other amaman koraa no ewiase amaman nyinaa no obiara da ne yɔnko ewiase amaman nyinaa ɔmo obiara da ne yɔnko megidi sɛ yɛn nyinaa kenka Bible no koraa no a sɛ Nyankopɔn tamo obeyi Israelfo afiri nkwanso mu no ɔka kyerɛ wɔn sɛ amaman no a metu wɔn afiri hɔ nyinaa no metu wɔn afiri hɔ deɛ but metu wɔn afiri hɔ nkakra mintu wɔn mfiri hɔ prɛko pɛ na memfa afe baako pɛ ntu wɔn mfiri hɔ anyɛ saa monhwɛ na mo ampam mo mfiri hɔ atoansoa ne ntɛntɛm na wɔn ho hia anyɛ saa ɛmoa bɔne bi betumi aba bɛha mo wɔ mo abrabɔ mu afei mo ntɛm ntena saa ase no so wɔn yɛ de bɔnyɛfoɔ deɛ wɔn nyɛ deɛ wɔn nso Nyankopɔn wɔn so abosom Onyankopɔn bɔɔ so ne asase no wɔn nsom no but wɔn hia wɔn yɛ nipa Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn so ho hia nka Bible no wɔ sɛ nka Nyankopɔn asɛm no wɔ Deuteronomy 7:22 a Deuteronomy 7:22 na Awurade Onyankopɔn bɛpam amaman yi afiri w'anim nkakra ɛnsɛ wɔn prɛko na ewie mu mmoa a no nso wɔ so ɔn ne Awurade ka Awurade dume bi a ɔyɛ na adeɛ nkakra edume bi nso ɔyɛ ne prɛko pɛ yɛn no Nyankopɔn na yɛn som na nso yɛn hu na kwae a bibi ebebi sɛ Nyankopɔn de wɔ yɛ Nyankopɔn nti bibi a no ɔyɛ ne prɛko pɛ no ɛna edume bi nso Nyankopɔn ɔyɛ na adeɛ a nkakra but obewie wɔse ewiase amaama no a metu mu akɔ hɔ no mo hwɛ mɛpam wɔ mo but yɛn ka we nso ka Exodus chapter 23 29:30 nka ho Exodus 23 29:30 menka nka ho na mɛsoma nkotokrodu adi w'anim na wapam Hebrifoɔ Kenafoɔ ɛne Hitifoɔ no wɔ w'anim merempam wɔn afekoro na asase no a nane amanfo ne ewura mu mmoadoma a mɛto antia wo nkakra na mɛpam wɔ anim koyi sɛ wobɛdɔɔso na wagye asase no so on saa sɛ ɔmo de Awurade ka asase Nyankopɔn de ama wɔn deɛ nanso amanfo no ngɔfo no te hɔ ti Nyankopɔn pam mo nyinaa to anse a ahokyere bɛba ɛmo abɔne bi bɛba awɔwɔ agyatanom ne mmoa bebree no a but wetia na mmoa no wɔn mɔkɔ ti Nyankopɔn so obedi ama wɔn mo asa me de bɛma mo nanso mo expect sɛ mokɔ yɛ no afe no a na matu wɔn nyinaa fi hɔ mɛsoma nkotokuro do adi mo anim me Nyankopɔn no ɛnneɛma a mɛyɛ ma mo no dɔɔso nanso mo nte aseɛ sɛ ɛnyɛ dɔkoro na ne bɛyɛ saa na ɛnyɛ afe na ne bɛyɛ saa ɛnyɛ dɔkoro na ne bɛgye mo ne mo dɔɔso no mo anhwɛ ne yie na mo nko na wote akura bi ase na nko na wohyɛ hɔ a mo anhwɛ ne yie a asɛm to nko na bɛboa wo ana bibisi a wo na bɛboa wo nko na ate wo ɛbɔ mu obiara nte wo obɔ mu kura na obiara na ɔbɛte wote obiara nte na ɛmo abɔne ne ma bebree hɔ a te Nyankopɔn se asase no ɛyɛ mo di adeɛ nanso no mempam wɔ mo prɛko pɛ ti mo nyam fa nsɛm adwene sɛ eduru bi a ɔgye afam eduru bi a abrabɔ mu no Onyankopɔn bɛboa yɛ deɛ obedi ama yɛ deɛ ba eduru bi Nyankopɔn tumi bi prɛko pɛ ɛhɔ ana no ano eduru bi nso a Onyankopɔn wɔyɛ na adeɛ kakra nanso ɔbɛyɛ mfa nhyɛ adwene mu saa ti ewiase yɛ wɔ mu nipa bi ho hia ɔmo yɛ de bɔyɛfo o nanso ɔmo ho hia ɔmo yɛ nipa ti yɛn hu sɛ ewiase obiara da obi ɔman biara hia obi ɔman biara yɛbɛ wiase aman mu a ewiase ɔman biara obiara ebi sɛ ebia deɛ wowɔ no obi ni deɛ ɔman bi wɔ no ɔman bi ni deɛ ɔman betumi ayɛ no ɔman nso ntumi nyɛ ɛna wɔn nso nhia deɛ obetumi ayɛ ɛna deɛ ɔwɔ no nso nhia ne kyerɛ sɛ ɛba saa deɛ a obiara bɛda ne yɔnko because ebia Ghana ɛne aman bebree yɛhia alupre yɛn nso yɛntumi nyɛ alupre ɔman bi na betumi ayɛ alupre nti ɔman no sɛdeɛ ɛte biara no ɔho bɛhia yɛn aman bebree wɔ hɔ a
omo yentu gold omo sa so omo hia diamond gold omo de ayade omo so omo ba hia omo sa ase no enuani bu ho a omo nya na sa ase no so okasa ase no so enuani bu a omo bu enuani bu a omo nya na sa omo sa ase no so enso enuani e de transie omo so omo hia omo bi a omo so ewo bie nti ewiase the world is the world of interdependence ewiase the world is a world of interdependence yes ewiase obi a da no yonko obi a hia ni obi a hia no yonko ansana abi a watimi atenase ti yɛmfa nhyɛ adwene mu sɛ ewiase yɛsɛ wiase obi a yɛdɛn obi a da no yonko obi a hia no yonko ɛmmoa de sɛ ɛkɔba ne sɛ yɛnhwɛ sɛ bi America a yɛ wagidin wɔ wiase nanso America ne ho nso na kwankoro nyinaa sɛ na saase no bibi ohia bia no ebi wɔ na saase no so ohia nipa bia ohia ɔman bia moa sɛ Britain hia ɔman bia moa Russia nom ne China nom ne adade ne Japan nom ne aman kɛse aman atumpɔn no mo bibidi no mo musika no mo agidi ama na boro so no ɔmo hia obi a moa dabi sɛ emere ba sɛ sia wo wia sɛ importations ene exportation ya bind ewiase mo obi anka bibia nhwe obi ama nso obi anso enkoton bibia obi ama nso a ka ewiase obi a ho ba kire no ewiase oman bia ho ba kire no is oman bia hia obi mu a ba bi ha yemtu paturo ho na nso mo hia paturo edi obi asase no obo akwa ne yetu ho kora no a de ono wonya no enso ne man no endi obakra bebre na esi yesese ya bani exportation ya ka exportation ya sɛ niema bi a yɛnya na ɔman mu na yɛde kɔ bi akɔtɔn yɛde kɔ adwama nso ɛna fɛn sɛ o export ɛna wɔ importation nso yɛn ka bi afiri obi man nso aba ebi a ɔman bu hɔ a meka sɛ wheat kura no ebi a yɛpɛ bi nso yɛnya bi wɔ ne man mu garlic yɛnya bi wɔ ne man mu ɛna ehia garlic ne yɛde atena ase ɛnti ɛkɔba na saa deɛ a ne sɛ ewi ase no obi ada ne yɔnkɔ obi a ne ho a ne ho so na kwankorɔ sɛ me deɛ me ho so ma kwankorɔ me deɛ me hia ɔman bi amoa obi a yɛ kasa sɛ obi a kwa mfa obi a territory na wo de ne me ba obofa hen sɛ sɛ ya ban ne sɛ obi a ne homan bia enko obi a territory obi a ka wi ase ka bɛyɛ sɛ ka wo kyerɛ bɛba de wi ase yɛ kɔ wi ase aman mu ne abrabɔ mu a wi ase obi a da ne yɔnkɔ enuane bu ha yɛnya no yɛ man mu but yɛbɛkra yɛbɛhia sɛ yɛnya ebinom hia rice ɛmo paa yie paa ebinom so mo bia ne paa yɛ we nso ɔmo asase no de ɔmo wɔ no ntɛmɛ nso ɔmo ebinom so ewiase de meka ne sɛ ebi atumpɔn ebi advance bebree ɔmo yɛ the richest countries ɛwɔ wiase a ewiase deɛ nanso no ɛdeɛ ne a ɔmo ne nkurɔfoɔ bi na di dwa ɔmo ne nkurɔfoɔ bi ɛna ahwibɔ mu ɛna ma abrabɔ no kɔ yie ma ɔmo ɛnneɛma ɔmo wɔ no yɛsɛ ɔmo amu nyusu a ɛbɛ na ɔmo nyɛ sika sɛ obi a ewiase yɛsɛ obi a na obi ani dwa obi a na obi ni dwa wɔ wiase na de obi a mfa ntena ase a ɛwɔ mu sɛ ebinom ba kyerɛ ɔmo mmɔ obi a ba kyerɛ deɛ nanso obi a no obenya hotɔ nanso ebinom ba kyerɛ ɔmo deɛ meka no sɛ ewiase the world is a world of interdependence ewiase obi a da ne yɔnko na yɛde ba abrabɔ mu nso a yɛn nyinaa no megye die sɛ yɛhu yɛhwɛ abrabɔ mu nso a the same thing abrabɔ mu nso asɛm so teɛ praise the Lord ewiase yɛfa na ankro mu nso a individual bi ada ne yɔnko meka saa no ana mpa kyerɛ sɛ obi a bɛhia ne nua wohia obi nso hia wo wohia obi nso hia wo ewiase saa na ti wo wohia obi nso hia wo deɛ wo mu ne sɛ deɛ wo nim no obi nim deɛ ɔno nso nim no nso nim nso bɛhia ne hɔ mmoa me baba so deɛ example ebi a onipa no kora wɔyɛ korɔmfo wɔyɛ waresɛ yɛ odwamɔne kora no a ade mu a ɛberɛ bi mu no wobɛhia ne hɔ mmoa ɛberɛ bi ne biribi ho no deɛ ɔno nim no wo nim wokɔhwɛ obi wɔ borɔno bɛ so na wofrɛ kyirikyiri paa yie paa bakɔto obi nipa kora no bi a sɛ bi wɔyɛ korɔmfoɔ nanso nipa no wokɔhwɛ no ɔni no ɔne bɛtumi akyerɛ wɔn asɛm ɛsɛ wɔ ha sei nti deɛ ɔno wɔnim no wo nim deɛ ɔno wɔnim no wo nim ate nso hia ne hɔ mmoa nti ewiase no deɛ obi nim no obi nim obi a baabi onim kɔduro ɛna deɛ obi so timi yɛ no nso no obi nso ntimi nyɛ deɛ wo hia no obi na timi yɛ saa na ɔno nso deɛ ɔno nso timi yɛ no ade bi wɔn nso obi timi yɛ ɔno nso ntimi nyɛ ɔno wɔnim ohia nso obi ntimi nhia bi na ɛbɛboa mo timi ahu no praise the Lord good
Ti ewiase ohia obi wate obi nso hia wo ohia obi de obi nim no de wuwu nim no yɛse de wuwu nim no obi nim de wuwu nim nso ohia saa na wo nso de wutimi yɛ no obi nso entimi nyɛ de obi wɔ no wuwu ni nso hia de wɔwɔ saa na wo nso de wɔwɔ no obi nso ni te ewiase no obi a ho hia ewiase obi a na de so Nyankopɔn asɛm no oka 1 Corinthians chapter 12 13 to 17 kura no ha sei no ɛde sɛ yɛde da yɛn ho na me hia wo na nso hia me asɛm hia asɛm obi a hia obi a nsa na obi a tumi obi a bra batumi akɔso yie no yɛde sɛ nipadua nipadua no enya kwa ba akopɛ ani hia ensa nso hia enan ehwene hia ason obi a da ne yɔnko saa na wiase abrabɔ mo tie do Nyankopɔn mu die ewiase abrabɔ mo die ɛde sei by Kristo mo die edika kakra bi body of Christ your head but the make die abrabɔ mo die obi a wo te sɛ nsa we nso te sɛ nan we nso sɛ ehwene we nso te sɛ ani obi a ada ne yɔnko obi a because deɛ wo no obi ni de obi wo no wu ni o fatu obi no sɛ deɛ obi wo no wu ni but deɛ wo no wo hia saa na ɔno nso deɛ ɔwɔ no deɛ ɔno nso oni nneɛma nyinaa deɛ obi nim no obi nim koduo no obi nso nim tira to ɔno nso mehia obi mmoa ansa na watena ase saa na wiase abrabɔ no ɛteɛ te me mfa nhyɛ adwene mu sɛ wiase no obi a ɛdae ne yɔnko na yɛ ho akwa do Awurade mu deɛ ɛno nko yɛsi wiase obi a ho wɔ mfaso wate wiase nipa bi ani hɔ a wiase ne ho ni mfaso menka so bambɔne o mo hɛ no nso ne man so oyɛ nipa nti na obehia ne ho mmoa ɛnyɛ nyamesomfo nko a na yɛ ho hia aba ewia asase wo so ɛnyɛ kristofo nko a hotefo nko a na yɛ ho hia o wiase abrabom da bi adebɔyɛfo nso ho hia nti Nyankopɔn ka kyerɛ Israelfo no sɛ adebɔyɛfo no mo nso ho hia mo na ɔmo ntena sɛ mempam wɔ mo bisa ɔmo baba mfaso ama mo mo nso mo baba mfaso ama wɔ mo ba masam deɛ mo ni so na mo mfa nkɔ heaven but abrabɔ mo deɛ mo bɛda wɔ mo ɔmo nso bɛda mo edum bi a do ɔno mu yi kura na sɛ bi oni ho hia do ɔno mu yi kura na ho hia oniema bi na afɛ obɛ sɛ obi ɛsoa wo o but ɔno nsoa me no asoa wo dise ne ho akɔ hia because ɔno mu yi deɛ na nso ne ho akɔ hia abrabɔ sa na abrabɔ teɛ edum bi nso a ɛnkyɛ sɛ bi a oyiranɔfo ndi ne ho hia wɔ bi drug store ne nso ne ho hia wo hia duro ndi ne sɛ wo edwama mafo ndi ne ho hia na da bi ne ho hia ewiase abrabɔ mu no ɛnyɛ sɛ nyamesomfo a yɛ ho hia no Nyankopɔn ahenni mu deɛ but abrabɔ mu deɛ a ewiase obiara ho hia nti obiara nka sɛ bi a asɛm ɛsi bi a wɔyɛ krɔmfoɔ ampa nipa krɔmfoɔ no ɛkwan hɔforɔ so no ne ho hia society na mmom ɛsɛ ne ho hia wɔyɛ deɛ bɛyɛ ntira wɔyɛ nipa nti ne ho bɛhia da bi ɛberɛ bi ne ho bɛhia ne ho bɛba mfasoɔ ɛwɔ biribi mu monyɛ no nso ɛna nka wiase ana teɛ deɛ a ahotefoɔ nkwa na ɛbɛtena wiase wodaa so pa a na wakɔpɛ hontini ɔbɔbɔ so ama wo deɛ ɔbɔ so daa ne yere ne ne mpramfo apem na nso wobɛhia ne hɔ mmoa ɛndunya sɛ driver ni na ɔno de ɔde wo korɔ no driver ni na ɔno wɔkɔ no fitani na ɔbɛyɛ ɔka ama wɔ no ne mpramfo apem korɔ no ebinom bɔ nanso no ne ho wɔyɛ nipa nti ne ho bɛhia te ewiase obiara ne hɔ a ne ho so na kwankorɔ ɛkɔsie te ewiase obiara ni asase wo so ane ne ho so na kwankorɔ deɛ mfa nhyɛ adwene pa yie pa praise the Lord because yɛse deɛ wowɔ no obi ni deɛ wonim no deɛ wotumi yɛ no wotumi nyɛ saa na wo so deɛ wotumi yɛ no deɛ obi tumi yɛ no wontumi nyɛ saa na abrabɔ teɛ nti obi ho bɛhia wɔ bere bi baabi ɛne adeɛ bi hɔ deɛ mfa nhyɛ adwene mu nti nipa ho hia paa nipa ho hia ɔn sɛ nipa ɛmfa ho no sɛdeɛ nipa na abrabɔ teɛ sɛ wɔka 2 Kings chapter 5 a 2 to 5 a monim sɛ wɔse na Syria asafo hene mu akɔto ahyɛ Israelfoɔ so afa abaawa kumaa bi nomum na ɔsom ne wura ne mahayere na ɔka kyerɛ ne wura sɛ sanka ne wura ɛwɔ diifoɔ wɔ Samaria no anim a ɛne anka ɔbɛsa ne kɔtɛ yi ama no ɛna ɔka kyerɛ ne wura sɛ sɛɛ ne sɛɛ ɛna abaawa yɛ ofiri Israel asase so aka sɛ ha sɛ this poor slave girl deɛ onim no ɔmo nso nim
Most of the time, the Edabua name on Abrabono. Slave girl, I am finding a hero and one say beer, don't go beer, or something more. I just said, Yamuni Hekura with Yanafan Yahino, only be beer or munim. One a catcher of Sanka Mura Pa Dada, Sanka or Samaria, could you football pango, or sunny idea pa. Oh, say we are so obia here. A woman said, where don't quite moon with you, dear. Now, so no one fast. No one fast. Dear, and I'm not so, and a man named my obey nipa. And I'm not so, and name my Unyarasa. I didn't say, and we say, we are say, obia here will be. And found oneself, so what's wrong. And found oneself what from. Dear, all from here will be, dear, also in here will be, and we are see a Timu, will be in here in your own quarter. Praise the Lord. Good. She's a slave girl. I'm finding your hair, when a boy homo. You can hear will be home. I will baby. To the wound him no. Will be him what now they will be him no. Every other day would him no. Or percent. No con. A do a so and no more for monk. A sort of one class from here will be more. Okay, Bible as a 2 Kings now, chapter 5, verse 1. Was in a serious sign. Never mind if I can see a new him. No one in Munyam, if it's on also a rade. And I'm in Syria. When you panel the body man, I will 2 minutes. Now, so I had a quata. Oh, sir, if we answer also, step you what did them. Now, so no, and just what did them, the winning pass. Now, me fan so a biama ama Syria pen. And the one in sin for Mokra. What did them more? Now, so no one pass. And the and yes, you be them and winning pass. And I say, Obi Abba Senate and winning pass. There be a wiase, Obi and one pass. A wiase. Or any panel quan, the be, and now Obi who may here will be. The be, about will be. The be hunting. Timomia Hennons will bring Jazz, say, near my, where the Kwarteng, now, the winning pass one now. No pass what? To Yamia Fanaso, I Biama, Syria Hennepen, this Syria mining, and the American said, Senamefo, Yangopon for Beso, I be Mawa, or being a Pacase one so. Was not only Pacasia or new Reneso per year pa. If you say, we don't want Fanaso, I just see your pen. I remember Mecan was and pa. If I ban when you saw I can see, I want you so. One and young Fanaso, I be a Mauro. And then it was in the news of Bunica Sia. If you say, Bibisho, if it's a same BBS pen, young Fanaso, I'm a Israel, or yes, I'm in Shia. Now, young Fanti argument said, if we are say, will be a Abrabocabitum Poma. What that will be? I do maybe as God for the young for be a. Can you ban on one, when you will be a. Yet the new ban in here will be a. That be any possible, sir. The infancy argument sent to we are say, will be in here will be. And he said, send it, Dr. Hun here, said the carpenter Hun here no. If we are say, Dr. Hun here, said the carpenter Hun here no. So Dr. Need answer pa. Or come medical school, what you consult to run on one for down or Coboso. Oh, here can be the new obey your man. Now, so the win here. Sabbath Pepper, we are so Obia, here, judge who here. Said the judge who here, son of Lions who here. Managers who here, minister, lecturer, Obia teaching so also who here. Teacher for here, nurse for here, equia for farmers, Omina, Mason, also who here. And answer, Evan said, traders, ready for moon here. Landlord, woman here, pa. Now, send a landlord who has an talent on also here. Landlord, Obi Nessin die, and so sit there, or the Mahai, Obi am a hard down or better. The area say Obi here, the businessman, Dabba phone here, son of passing up for some here. Dabba phone here, parents, son, businessman here, but all customers on some here per year pa. Send a doctor, a health workers from here, son of patients from here. Doctor Kwarteng consulting will be a Mobasana, you see. Or be a kaka, or swing young men, and so consulting with Yarin Maha, on San Gofi. Or teacher need to have one class, much Italian class, or Caribbean or Mescua, therefore, Indian Gosu and Yaka. And then send their students, send their teachers who here, some students almost who here, Obia, here, Obia Sabrabum, Sunday we are such here, a we are say Obia electrician who here, plumber who here. Akwadano woman here, no, we say one year, no. I wonder if it's on school.
ti wodun ton nsuo no nsuo no na wo mu ne hwe no da kɔ ne ho bahia so kombe do pa wona wo so ye krachi ni wona wo so ye lawyer wona wo so ye doctor wona wo so ye hwan ti wo de hwan da kɔ so kombe do wona be je wo nkwa ti ewiase obi ada no yonko obi a obu ne so won ye nanim nie we de na onim obi bi so o sika che obi a wo wiase enti omu ahiafo obi bi so wasua nwoma kwachirinti ohun omo nsua nwoma e o so omo nya hwe nanso ebedu me bendo nsua nwoma ona ebedu nkwa wate ona be save life ebedu me be no the one say omu ne hwe no that ku ba ko twa hwe kurum me twa hwe wo phone no ko so wo phone no a wo phone no papa bi ekura wo no na akọ off die ni phone no obu ne so wo hia ni no wona odi ni phone be fra ambulance na be fa wo ono be fra ambulance o ma be fa wo good ewiase obia nti te wiase obia ho hia ewiase obia ni ho a ehu ni mfaso eni mu ne se o mo se makasa subambone ne mabone ho de ebi ni mu hia kire bi o mo se ye babra bo mu a ebi ni mu hia kire bi de nanso no obi ho hia kire obi ne profession nti but obi ye profession ne profession kura ko be hia obi mu a obi ye great surgeon power health surgeon akoma obetumi onipa bi a yare bi a wonya koma yade bi a operation aka see ebi no ye ma ono anya ne hwe so ono abegba ne ho operation on surgeon bi ono anya ne ho surgeon ono surgery pen so surgeon operation so we specialist per year pa we specialist obi try see pa we see a ma ono anya ne hwe so ono abegba twa ne ho pa obeda obi me say ewiase obi ahia ne yonkom when you say, we are judge, can see what you are we are Supreme Court judge, we are justice, and I'm we are magistrate court, we are magistrate, and whatever. Now we fear in Kanya, Dundum, now fine, so obey here electrician and our friend. So on my baby, one a my war. And the one here said a woman here, and I also who here, the one here a baby. Wuni mutiri ya uti na nso nya obi na pam atare se wo atare ya se wo no obi na pam se wo ewiase obi ani ho a ne ho so akwa nkoro so woni de me de mabra ba me bo me na obi a se me sua ngoma se me kura me PhD ma nya sika nti me ho mesi me isi mi dai me twa me blouse me twa me nsuo me ho carpenter niama bom danso niama penti niama tie niama macho ebe yesa na wotwe kra ntu bawu oh yes ubawu zesi a ewiase obi na se obi anya obi a owiase o ewiase mo obi anya obi a na obi ba ye obi a obi na ye o ma onipa ye yie ewiase ma na te won kan se me de enye obi na ma me ye yie obi a ye yie bia ya mfasi ka megunu boto nse oba ewia sika gunu boto mu woni nkrofo obi na bo ano obi na ye obi na teacher fo ni ndifo na nkrofo ye frem nse professors doctors hwan na adade nyina o mo fa nkrofo bi nsam o mo tena obi na ase na o mo tena ye sa na o mo so ntina o mo hia obi honi mudie ti ewia ase ye meka kire mo no nse obi ada ne yonkom nurse ni da obi ahia ni obi kasa ohia obi waten obi so hia waten sa na wi asset enti wi ase obi ho mfaso o mo say profession no ebi de e wo high obi ahia no but the fact say obi hia ono na nkyerɛ sɛ wan kasa wa bet edu bi obi wa wontem mo wa ho wo de ko na wo da na nsuo ne enyu pipe na enyu na wo sɛ me ye doctor no akunkun ko ye hwɛ wala de hwɛ obi hia promba na ɔbɛn ama wo ka abɛsɛn wo ka na ɔtemu afɛ no ɛbɛsɛn wo taa na wo taa bo na wo taa na ɔdwo organizer bi wɔte baabi a wo mu no wɔna ba akɔ pɔmpɔ taa na ma wo wo ka na fort balance ntimi nkɔkɔra no a afɛ taxi driver fo na wo bi organizer wo de wo yɛ hwan no taxi na abɛfro wo kɔ yɛ operation wo kɔ hospital doctor wo ka asɛn trotro na abɔfra kɔ trotro na wo mu no wɔn na abɔfra kɔ wɔn ho hia ti ewiase obi a ho hia wa brabom ti menim sɛ ɛna obi anya futuo ni adusua ti obi a enti ade ma ko a mo me nsua ho brase obi mo me nsua ho brase no ewiase obi anya obi a
Obi anya obi a what we are so obi anya obi a o. Obi be ye o wi ase a. Obi na man ye. Bi ye flow bi doctor enam obi so. De nipa ye bia wo wi ase bia obi ahia ne yonkom wa. Obi a nti wontimi nka sa me de me akuani timi hu hia che obi a wo wi ase. Na left for so omodo ma won so e. We had many years so ka se ka na le ba no so mo fan. Na wo de ka kwasu na obi anso anfa so wo ye hwan. Obi anya obi a wo wi ase. Obi anya obi a yanya obi a da ne yonko. Na nti ye mo be se ye be ma hobrase. Ahobrase e na hia. Bro ye me na ho ase. Na de ye mu no da bi na ba ji wo. Oka Bible no a skani bi de nyansa e na save nipa onyenka sie betwa ko bi hu hia. Oka Ecclesiastes chapter 9 14:1 to 15:1 me ebere nim timi de si. Wo se wo de nyansa e na ji kuro no. Ohiani bi a ye mu no na wa ne obu ne ye mu no. But ebere nim no wo de nyansa e na save kuro no. Obi onam hwe obi onam ba bi ye mu no me se ebeduru me bi no. Onuma so nyina mu usika nyina mu no obi ne be save ohiani bi ne be save life. Obi a won ko school bi na ebeboa wo nti ewiase se wonim tiri kura ya me ahia kura no a empaboa no obi na so se obi na ye na wo hye de wo hia no obi na timi ye de won so timi ye no obi so hia nti ewiase obi ada no yankom nyina ye nsore nti obi anya obi a wo wiase me nka se obi anya obi a Edi as that say ma won nsempa wo de amaye koso ane bo aye na nsemi koso anya kane a wo ya bra bo ne nsi yie e wo Yesu din yi mu amen.